eti obe ho sika akọ we pa na o se odi esi ama me wodi besi na kire masa beje ya wodi besi hwenka ne bosum beku no wodi besi emire ni duru hɔ a no akɔgye waade na me de ya de we se pa de me ntimi mfa ntumi de ma ho wokura wote hu ne wana na adwo abeka kire me se ma me nsuo no ma me nsuo na se hunahuna me entimi hunahuna me da abofra ni ti na me yi ade we ya free day nim wo de fama me me mfa nko sie ma ho na fama me yese duru hɔ na ye de kɔ na se de wo baye na nya sese na me no nyina de ye de bɛkɔ na ye nkɔ kita me nkɔ me mfa nkuta da bi wa fa kuta na me no ye kɔhie wo bi wani mu ase na esi abodom de ne ne che ekira nkoma no kɔ pere me ka se esika o minya ne hia meda timi aka esia wonwe muduro nsa kora agene enam se wo abasanti de ente se watimi akuta de aduro me yankwa enye wonwa se de kofo no ka se sa bebe ene na mama baba no mutoi mame osika kokko no ewe ya abodomo honti yere na na che wade abodam me na ma yele no na makwaje cha me ma ne enwu na ho anti kwami ato e be do dia ma aha wo bi wawu ana mami wawu ana so ye be ne na gbe Afia dodo. Afia. Oh, adani atuba. Yeah! Afia, me da tini ntoda wodi atometu wala nani mbi aga. Afia, na nani mbi aga. Ye nguru ni wachi ya. Ocha. Afia. Obodom pa se wa boma. Adua na me dua. Wo kenya wan. Me ke sha bi. Wo de twantro to owufo. Samanto abefre. Wo me fa firi me choko. Wo me firi wa no a. Etu owufo. Won no na twantro da ato me cho. Samanto bi enu be beto abi. Ya duku. Afia. Obodom se ntro na mudi. Fo acha mfa firi me cho. Mo me fa na na bi ya Samanto abefre. Apu. Wanu ni wadi todo. Wukunu. Yawo anki makodi awudu na tu mu ma no a. Me bufu wa me no ya aka. Nti wudi atrato beto. Na no be ti aka. Abia yo bale uru. Abia dire. Wadi baba bo. Ukunu bagaga ti ukunu wa. Aba compre kaya fati kunu ade beto beto. Ukunu compre. Na no munji aga wa tamaro. Abia. Agabi wo abia dire. Abia agabi wo. Minya mama mlenka me bishie. Ofani akuyanga afure meso. Ofa. Ofa. Wadawa. Obetimi. Ba. So much. Oko. Kakran. Ofa, osisi idie. Enyi idie nyo. Oh. Oduma kuma de. Se de mi tie pa mabo akokora. Me pa hwe. Me da ho. Nipa mabo. Ofa kwa ba. Ya me de. And you free. De me free de boko. Eja me tete ho no mo mani nka. Ena me yese me ko akwafia de abe no so. Na makwa akopentu nkom ne bi. Me ko yen so a o kire se de ho ni nyina emu ayede. Me mpese me fa me wo fa ase ne wuo no so aye nsadwea. Enti manfa nka ma no kura. Ena me yese me ko fie de a me fa ha na ma hwese de a ho titi. Fa de o ya de o.
So dear Bokoja. Ya waoni se maame koe nyana mde bɔ me ho. Maame wɔ ha me ba ni si ho. Na ma bedi. Me fi abemba ye na se kom de me. Me mo ampesi kakra bi na aja. Ene se me gusu yi. Ai. Se bi mpredesa. Obochi a enai ba akubu a. E ma wadwini eye adwuma ntem. Kwan a befa so. Etimi anu bibi edi. Obi nkyere se kopɛ bochi anan ba ako ebesi ho. Se ye wuni ni hoi. Ese na wa adwene be ye adwuma ntentem. Kwan a befa so. Edin o. Fa edin. Anso se ma meti ase nyina no. Na o hye me den o sa akwan na so nti agya eno ana me de ofa na efie so bokọ de. Efie bokọ. Ofa na obetwen adibi. Oh, debi na de ma me fa ha no kwa na se bi predesa. Empenisi. Se mframa ehu a chenchina. Na chenchina ne ka kọ ba bi o pa e wode ntira ono ka kokọ. Enye sa de anko be gya mframa ne pa ma na ma ne de nako. Ne sei. Ye sei. Me wo fase eye woni wo free. Ya ye bibia afri ho. Ni aka ene ho. Me tena sia na me dwendwene a. Ena bibi besi mi trim se. Ye ba wi ase ka se odomankoma. Obi afa na ni hu domankoma da. Enyisen otu ye funuma eyesika. Ye wo wa eyesika bibie wo wi ase yesika. Etina me bisa me hu se odomankoma no kwa oni ni sika na. Me pese me kire se. Eye sika kokko ya. Me wo fa ase kan ho asem ansana. Wo koi ana ya abodrom wo hoi. Me pese o ma wa adwene ba sika kokko no so. Ne bopini ya abodom. Na onko kire wo ba bia sika kokko no. Ne ko gine no ne bema wa ye bema. Enti na me fa ha. Me wani mbiri sika kokko no. Ofa de o kan de wo musa de. Na sika ne de sebi yesi de wo na wo. Eno de hu hye de hia me sisi a. De hia me potin wa brabo a me wo musisi a ne se. O se me ko hu me maame. A sebi o me ba atiasfo asase we so. Eno ni ade a e wo ma adwene. Ye funu kura me firi mo ne hia me. Sika de sebi ye betoi. Ibeja hwako. Ibe sebi hu me chi. Eni ade hia me. Buadu. Utie asema me kaye ne ne awo kan. De ewo. E ma revi. Se obode esikwan ho. Na hwane duro kese a eye wo de a. Ebuto kwan num na esikwan a hu se nya wo de a. Efi se de obetwa ne beka se woyi ama kwan ma da ho. Otwa no wa meto so a odekọ. Ewiase nyina eye sika. Unya sika na enokra beboa mo hu nchi. Eyi. Ai, ese wiase nyina ya ye kanea eni sika. Enti so ye be ma na sika ni ohu anti se ni frɛ ni a wo tu kwan ye obi enkura no. Enti menso de wo kan wo mu de. Nanso twenwa adwene sika no nso so. Sika ene ma be ma eye okwa bra na. Enti wadawro ma. Unnim kura mpo no se bi prediasa. Eye uni eye me wafa ase. Ye wo no oduyefo e oje awo. Ye ma ni sika. Owu ye kwa kosie no nanti ebo a ye kokobo amena ni nyina ye ma omu sika ye di sika se wiase na se ne ye di sika na wie enti hwehwe sika Ova waka mate waka mate metu hona mo mo wani mli sika asem na ye ka no mate that's it aya susu why onkwa why nya sa oye ni bebre na ebika otiwa obesu be kai wo ma ani ofa o yo kan de se obu mpa de bididi ana men kan se amen pese obe kai wo ma me sa on se odi ni se ebika ma me wa ha no kai wo enti na me kan sa why mate ese nunu ya do na chade na fo ri ani ti ga cho amadi ya ntato ni to je wi ani ti abon ai ha ni ochi o na to ati ochi o ja ewu ye ni ga de ami ya bodo ya do ba ho akonya ba cha cho ndinka akonya na ni ya ti ba cha che ba cha che
Ya che bi kwa ncho. Me ma chi wo no. So yeah, that's it. Pia won Aku an ka che nchi wo me la. Eh, me bi chaka kra ku ya me bi chabi. Ewie de ma na hokono so. Ma me ya bodom. Ma me ya bodom. Ba ya ma se me tiawa. Misro. Na bi kura. Woni me ma me. Wo ko fa me free ye no. Fa me ko na pese me ko hu ma me. Well. We kura di. Kechire. Ye free wa girum. Cheche uchi ka kokko ni hia. Ti ka kokko ni hia cha mu kokko de wa di de ma wo. Be ma. We de wa di gbo oboda. We bi yo nfuo. We bi yo eja pade. Enya hu che twa. Enu na hia. A cheche we ni de. Yi twabo. Ma me ya bodom. Ajo. Abrewa. Hwe asema o kase mi ntwa mo. Ma me ya bodom mo ampanifo mo kase mo se mo sika enya de nyina. Sika no, sika kokko enna de da. Mesrew. Ompe. Baby potia, woni me maame. Mo ko fa me free ye no. Fa me ko. Na me ko hwehwe yo me maame kan na me nentra. O ti mo pe chika no. Ompe. Me sika no de enna wansa. Mesrew. Ani pesam. Achamba kula ni buadu. De tire se maame ya bodam woni me maame. Mo di bone. Bone amodi neso. O maame da di bone. Me di bone me di ya wai. Ha? Uni na di bone. Kan me ngui. Fe. Maame ya bodam. Enka bida se wui. Na nanom ntiase bibia mo ye bia no ntiase mo ntiase mu. Wo tiase. Efise niema anase de wo se wo ka kire me no. Won ka kire me di na wo tiase. De aka mu bia no ka kire me. Misrew. Achamba kula. Ha? Awu be gina me ka so wani a kira me kra ma me yam kra cheche me. Boni na woni maame edi no eso. Edi se de wo mu bia no ka na bia na nanom edi wo boni bechew ama watena se. Maame ya bodom. Men twentwen wo na men nya so odin. Na de to be maame de betimi ato. Me nya boni o. Uni na ya boni ate. Na me ka kira no me ntina na me ne yakon takwata no. Ntina na me ne eya aka no. Mete uni boni awadi ya no. Ano kura na man bufu no amenene ya aka mete men ka cha ne. Ano man takra sa wo no tubom. Panifo mo amukasa mo kan ye. De me kan ne se fa me ko ba bia mo ko fa me free ye. Cheche kuda mehunu honi. Akuya mehunu kai. Akuya no wo ho. Akuya ne ya wo no. Akuya ne ya wo no. Cheche meni che ye me wuchi. Me na me hunu ba bia. E bo paye. Mama ya bodom e bo oni so nya wo hwe. Woni so enye wusi bia da. De me kan nati. Ampa. Meni che ye me wuchi. Ya na me hu nye ma mienu ne fa. Na ntomrada. Baby ko no unim. Fa me ko. Akuya. Ya ba ya ne dan. Mama o kai. Cheche ya na du akachie bi chiwa na cha bire chacha bu. Mama ya bodom. Ya jo. Oti wo iwunsa. Sebe mpanifo mo na mo bu mo pese. Aboasebo. Ode ne nam sie wo pom ne di na o hakora onim ba bi eda. Asema me kan wonim. Enti woni nyira. Na se wan fami anko a. Juma mdi bedi wo krom ha no wan hwa wo mpe. Betwa wo chi nwuma de akire wo. Wo je tan tie, tena tie. We du. Ya jo. Kwa shoni. Ira tiye ya che. Ukaya kenye ni sa bari seyo. Na cha mu nyina ne ya kan. Ma bi afa no wo ye de ye be pie se de na won kana ho to preko. A cha mu nyina ne ya kan. Oni obi di kachachie ye ne che entanka da ti wa ofiti ya ne wakoka. Ya nya cha ya nkacha cha. Okay. Ni abri yo. Ise be ndem. Odi ma hwe che mahunu kwan ya. Mahunu kwan ya. Na ne kai. Kwan no wa. Ye bi nje o so kai. Ani je che wa fa me he chire. Ti wa fa me he chire. Che wana kwa wa me titu minti me nante. Me na minti me nante ta. Eti se kan ne. Kan che wa che na me ya baburu. Ono kura wa nya mfie chai. Bwadu wa nya mfie nji abeche.
But this year, was in a superstar. Unana. Therefore, me that say, it didn't call me simple. And I say, and I'm a day bro. Therefore, if you didn't run me baha, I'll hear him tassemedi cassia chairman. You mo kayin yinano, and then I'll come. You know, Cassay, mammy yapodom. Actually, me say, a good deal, maybe it will be a Obachebe, a Mamesaka. It is a million nasi, a bro. Great. When you foresee, be a chicha one, a 1 year something. Great. So be a walk, and I must animate a bem. Great. The entity to Mammy buying. The bako and Bessa Boame, Anna. Madam Cole. Anna said, dear, to me, and you named him. To me, here he does somebody can say a chairman. The Bessa Boame. Now, Mammy, who means now, Mammy, who your food potting and me. Bodo, be free mobile at just a forces. And no hunting a man. Daruma. Yo, me this year. Pababo, one yankwa. As you can see, will be out for 7 no. If you tababa, will be unknown be. Yo, this year. And print ye. It's been show. She. Now, so many hours aqua. And none of the casa. Namely, Pemono. Cabbage, Semia. Afro, my catch. About the price wearing Okonachi, the Komachi, and my Pompaye, so good and I'm so. And the Umbiano, Bessame, my cabbage. Therefore, this year, 24 years do you want? Yet, Debbie. Waka, Masum, Mako, Nammy Pemono, who see me bitch me, but you want more. And cray. But that was it. Miss Pedassi, before casting be say, the copper poco qua, or come the wa, and do a fool, Fugo Papepo, at the Meluswa. Yes, you'll be arched off. A quine when him does, and I'm a count. Hey, wait, Heisey, hey, wait. I'm here with them. Kunjun kakwaba. Yeah, I know. Awie. I read your book or second book. I'm here with them. Yazo. And penny forces when you say more, you need now. Some American, unim, the Americanos. No, mammy be woo, some more kind, Sikakoko, any dear confu, the only piano. Catch them. Maybe have you been in the room? I know, sir. Ago, Nana. Ago. Sika kwamfo. Nana, wadarumbo, woma yaba wachi. Sika kwamfo. Kwanzo. Amani. Hey, eni agro ha. Nana, wadaruma. Mi wankunu ye. Na ne kunu
Eja no agudie. Eye sika kokko. Ese daachi bia se ne ba be ma nyina. Wonfa man. Be ma no so afirim. Na kwala no so osua. Ena me nwanko ise. Se sika no wonhu de obe na so. Eni minimum. Wa me enfamra. Ni enfamra on nefasie maye. Se daachi bia akoda ni nyini a. Wada uromani abeje de akoma no. Enu enti ne enam. Tu chema agudie ne yane dia. Me pa atwa ne ba ne dia. Efiri makuma m se mi hwe so mamo. Me pa atwa. Efiri makuma m. Me pa atwa. Efiri makuma m. Me pa na wo mfiri wakoma m. Wonye so. Na menye so rese asem kro na wo ka no. Na se wuji so bia no hu se yemi enu nyina ye nim se firi na ko. Hey, eni agro wa ha o. Nya ha na mbeko. Mu ne mo ye. Pa atwa efiri makoma. Wakuma ma fabra. Onya. Na minimle. Hey. Wo de babia wo yi usuba ye adi wo ho. Me yesu ba ye di sai. Ade no wo na wuni mu no. Amane na wo bo no. Etimi me ka bi na ye den. Na wo bisa no wonye so me ne hu se yemi enu nyina na firi yakoma. Na konfo na nkasa se nim enfiri makoma maka madi e kire bedura. Enfiri makoma maka ha me. Wo de keka nsam na wonko babia wo chem. Domi enkwai do. Ade na wo tisa. Babia ya na maje so akopɛ ntɔkwa wo ho ma asɛm to ye. Aha me be ye den wa. Chesa me na me do ba enye sa. Yo oye. Ya, Efia. Efia. Me kura se me ye di nkwase asem. Aden se. Ade a me a me ye enye. Ade na se de na me ye. Ade na me ye. Enipa me atufu Efia. Enkum kuni. Wentie me wokumbe me. Me se wokumbe me ye hwie. Ne se sika kokoi. Wo wa. Ade na me mane wo na mo so. So we done my quad and one and infamman. I didn't know my name so. Na me ama say di weni mu asa ne wako akope baby ama odiesi. Wo hu se madi nkwase asem. Wo sa dia me ye enye. Madi nkwase asem wo. Na dia wonim se menya so twen wona nan manim. Nti se no wo be den. Me ensanko. Yensanko na me nko yimi nsam firim. O yale. Wa bodan koi. Me ensanko ko. Me sanko e kwa tinti sei. Metwa kwae ba no. Baby medu hei. Me sansan machi enko. Ese de enti. Afia. Fidie kira bo ani sunku. Eja ne nso ani sunku. Anasa no de wonim sa. Sa. Me sanya. Oh, sai mako. Me san mako me ko yimi se firim. Me yimi se firim ye nipa bonefo. O so ye nipa bonefo. Me yimi se firim. Kan ko. O de hwehwe. Uti eson kwa. Wona ade eson kwa nipa bonefo mu dini. O so ye wudini. O so ye ko yimi se firim. Sa wa chi na ko. Yimi se firim. Bonfo. Kwasi asem mo se mo de bon. Afia, boy. Hey, boy. Afia. Ede. Kono ache wo kwai. Koko sa ati kono ache. Nse wo kwai. Bibi aso se gwo. Ana eba chime. Ene kono ache wo beifo. Wo so beifo. Wa. Beifo. Wa. Enti se no. Ya ko ya numinu baby akonfo no wawa. Nti sa na ti dia. Peda. Na mi nu nyina nko. Na mi nkonko ji sika kokko no mfa wa de ma. Achem bie ni ho. Mama ya bodon. Ajo. Eda ben bi una mempe. Eda ben na chin sabri ya me na otu. Se dia. We akoto. Akwa asoso wa. Eti asimu na pa. Ye timi akọ asanya ba. Sabri dia dia be san ye kwa aso. Akwa ne wa. Nti. Se obere no. Etina. Ubetimi a yenko. Na me nkojo ma. Nkojo wa de ma. Uni na ya ase woden. Kanya chaka. Achem bie ni. Kanya ni ti wanya wewu no. Wakana mate. Ye mompa ye nse na nanom. No mama ni omi enu nyina nkwa. Wa hema no ye simako. Mate. Enya asem kura de anka meda ha anka ye nyina
ana Oh, would you call Adrian? And I know ya do my akuko ni ko na machade. My pet will be a galley. That's why I teach you quite so. wakamate ndase ana no msha